to watch me, it's a more I never was a fine white person or free. And indeed, Anna, me buy. And indeed, no of a penny, no. Committee for Omega to sir. No man can some name. No man can say, dear Castle, the Basin and I, oh, how would Jamia Castle? More cars are not said about long part by Luciano Mundo. Since it will be yes and nine. I decided what? Dharma, I decided what is SMBC and need me as a Duabesinana. One more can SMBC say, I became kind 20 years. So, SMBC, but you a first of the home. I must have been a particular volume. I was also put the answer say, Ira, see my own home, the brand who is an old naughty, a copy of my own version. I said, also to do. Now, about Penyan on Necasam. What are you doing? Also, when himself, Effie of Japan. So, what said, but you know, then he puts your name on. Maybe Madame Blue, but two for Chammy in say, with you. Until so, but you know, keep a trying. so the winner about. I know about all the maternity. and a Muntiasama. Marking in Nigeria, committing and community. So, what would you tell you about what you put in him? What you going to come in and see? When you feel you Bashana ato jere ni se Tanoso adeshisem abeto n'anim ma ode ma nananom se nananom ko na omonkwa hwehwem na wadama ekwan abamu na yebese yede tu yere ni adeshisem ye na mo se de no mo se oba na depression me wadama depression abeto n'anim na eno na openyi abuaje pesewu a sabre openyi adusa yebu achina na nem elebetu yere nim se oba penyi amponsambo a sebe oni ho pan se oyi obi ma Tanoso kuro na sebe osi oba penyi adwa tachiwa na so enti sa tumi no eni ni ho no mbie na se oba penyi adwa tachiwa sebe okọ ne crèche na eno na oba penyi amponsambo a so de tu yere nim se debi ono de oye ohema e wo Tanoso asabe yafa amamre kwan so ene ya amanye bia so a yedo no asise Tanoso hema na onye obi asabe osi obi so ena so na eno ena openyi aboaji pesewu o sha ase ego ni nkro no ono ne de ose de o kan nyina ne se oba penyi adwo atachiwa ono ena na oye sabe Tanoso ba penyi na oba penyi amponsambo ade onye Tanoso ba penyi na osi adwa tachiwa na so na wochim se adwa tachiwa free mu mfimpi mienu ni aduonu mienu ni na ofoko ne creation ne de na tumi na ebedi oba penyi amponsambo a hono no se be na saa tumi no so eto etwa na ose na ne nkrata oni bedi adanse a na ochirem se sabre ni nyina no na adwa tachiwa ase no na eye Tanoso ba penyi ne nkrata edi kan na ene se ebra yeyi obi amana bedi Tanoso ba penyi akonya no ose sabre no na oba penyi ya kra ena na ete akonya no so na sabre no na wayemre enu nti na bafo asai a no ye Tanoso hene eye krata bia no ochirem se opese ode adwa tachiwa esi oba penyi ya kra ne na so enti sa krata no ochroba na ochre se wanya adwen bi se opese ode oba penyi adwa tachiwa esi na so na no echire no e no sa de krata obuta penyi pese wo de krata bi so e be sa be di adanse
and a 2nd August 1990 na sabre no na omo beye oba panyin ya kra na ye beye na yi na eno na omo chọ krata wi ene commander wo Sunyani ya regional police na eno na adwa tachiwa no sebe ne nsa hye krata na so ne enkonyansofo no de omo nsa hye krata na so adwa tachiwa de ne nsa hye krata na sese ono ene ye sebe Tanoso ba panyin the character was handed the dance in 1995. Nana Bafo Asai, what was me, no, yet Tanoso Heno. It was 1995, no, or Chok Krata, and the 2 year and him say, or say, year, I said, the human dear wedding, Tierra, Impeja Tanoso, Tanoso, Maye, my Hene. Sakrata, no, Cho, and the year. 1995 no na oba panyin adwa tachiwa so ne nsa hye sakrata na sese ono ena ye Tanoso ba panyin krata for sanso didi edi adanse na nana Bafo Asai ono so call ne kreachi no na eye yo krata omoye no na oba panyin adwa tachiwa din na ehiem se ono ne Tanoso ba panyin no so ogina sansam ni nyina so ne nkrata de na dance die ni nyina so kire se oba panyin adwa tachiwa ono na ye Tanoso ba panyin na osan ko so kire mu ekwan a oba panyin aponsapoa esoso ba ya ono so ene ono so kasa ono so ye Tanoso ba panyin a ente sa no na ye friend of Mami Grace Ewua na ose na Grace Ewua oba panyin adwa tachiwa ne maame na Grace Ewua ko ne kreachi no ono na eyiyo krata ni owo mu se Tanoso ba panyin na adwa tachiwa di ye ya no ex Tanoso hema na ose sa krata musia panyin pese wu na sebe oye sa krata krata osani be di adanse so na krata bia abontendom hene ma lawyer fo bi ekro ede bo amane se ode ba bo police for amane wo Sunyani amane se omayi enipa miensa bi a sebe omo eba na se omo be hwe ba yi mu ba ko se omeye Tanoso hene na sa krata ni mu abusia panyin abontendom hene ma lawyer fo chro no mo chro se ono amponsapo a ono na ye Tanoso ehema na sa krata yi na no frɛ Tanoso abontendom hene ma no be yi ano ma wo kyerɛ mu sɛ na mbusa ne sɛ wo wako hwɛ wo baabi sɛ maami na ye Tanoso hema na wasa be gyina mu a kyerɛ na no sɛ Debi ono nye Tanoso hima na osi obi na so na ne nkyeremu a ode ba ye no eno na o kyeremu se sabre na omo ye sa krata no na omo pe obi ama no e de na gyinamu ansa na e bia omo tini atro krata no na eno no na nan kwa ama ni nya ama ne wo ho se sebe obeka we e wa hanom na sebe ono so san e beka we wa hanom eti ewe ana oba panyin aponsambo de nkrata ni di adanse nyina ewe no ana o kire mu se ono se de ombu obi ani ntia wa abusuani na ono na se de wanya tan e wa abusuani me nam se abontendom hene ne abusia panyin abuaje pesewu e be se omofa se be kwati kwan ni so na omuyi obi ebra ono enka ho na eno nenam so ma wanya sa otan afri abusia panyin abuaje pesewu ho no ma o kire mu se onye Tanoso hema na osi na so owie abusia panyin abuaje pesewu busa na nsam ama na nanom so ebusa no nsam na eno eche na dance ni odikai ani efre no Komfo Bronya na Komfo Bronya ba ya no o se na Asai ba afọ otosu ni enu kwabena kire
maame abena kwabena maame adwo adusa ene maame yakum ena sebe ene ono ena omu nyina ka omu nsabo omu ema omu yi Tanoso hima se omedi akonya na sebe na ato no ono na ose eno ena omu hu se oba pani ankon nsabo a ono na efata se odi akonya no anu nti omu ko ne ho ene no kodi ho enkomo nyina na ose oba pani ankon nsabo a ewo sunyane oni ne kunu a ne efre na pe akwachi ena na ewo sunyane nti omu ne kunu edi kan kodi ho nkomo eche ema ne kunu ejitum eche ena omu ko ono so ho na ose nipa ko ne kunu ho no na ono konfo bronya sofo owusu ene chiame kwaku oben na ono ka ebi mo ma omo soso ekoye omo fi ono no mo ko oba panyi ampon sabo na adwumam na abo soso omo ne no kodi eho enkomo ma ni oni ni kunu nyina agitum no se sa ada na so no mo fi ono no mo ko do ma hin kru eko oba panyi ampon sabo ne papa hono na omo soso ene no ekodi enkomo ama ono soso agitum se ampa yemfa sa akonya no ema ne bano na ochire mu se omo baaye ebebo abusia no amane ema sebe ye sheda ema ye amanre ni amane nyina so ede ono ebedi akonya no na ose abusia ni nyina agitum ewo na krata na ye choba ye ni nyina no 1989 krata no na omu se oba panyi adwa tachiwa na sebe oba nana sa ba fo peso onu odini di Tanoso ehema sa bre no so nana oba panyi yakra ewo hono e ma krata so foforo ochoye se odi oba panyi adwa tachiwa esi yakra na so no na edo so di adanse pepe se ampa onu e na oye Tanoso ba panyi adanse die ba ko esan ba ya omode eko police for hono omudi ko police for hono krata omuchiro ko yenyina krata omuchiro ko yenyina omuchiro ni nyina so se Tanoso ba panyi ene krata ye chiro edebeda yira ebra na na sai ba fo epe mahene no na nanom se omohwe sa krata ni nyina na ye na eye na nanom eyi kakra ene se oba panyi aponsa bo so obedi akonya no na sabi obie ni hono yakra no na obedi na ade we hu bibia efa ho so se oba panyi adwa tachiwa ewo ho sankrata no so na sabi na abusia panyi aboaji pesewu edi bedi adanse na krata no sabi hu se krata pefe no na nana mo hwe se oba panyi amponsa bo a ebe busa ne nsema fa sa krata no se wo se oba ye wa metu obia wo hono fiti 90 oba sabi wo bedi ade 1999 wo se oba ye wa metu obia nkrata ye di adanse ya wo se wo nana no a wo bedi na ade ya akra no ono sabi 1990 no wuye na se nkrata aba from 1990 ebesi 1995 a ye hye na oba panyi bi e wo hono na nana no susu se nka ebia obebusa no hu nsema kire mu se ampa obi sa ni ho anase obi wo ho no na nso oba panyi amponsa bo a enya ensembusa bia e wo ho no entimi embusa na ema nana no jitu mu se sa 1990 no ebesi sa 1995 na krata no enebesi sesebre na ya ampa so se oba panyi bi e wo ho no ma ono ene oba panyi adwoa tachiwa nana no se nana no se adansefo omo ba ya obubedi adanse ma abusia panyi aboaji pesewu ni nyina omu nyina so obia ba obia kire kwan a ofa so asabe ne ka akwanhia no ebaaye ya omo se omu nyina ensam na omo ka no na sabe ase ni nyina sisi so pepepepepepe se onya ka akwanhia no omu nyina na omu jitum se ono oba panyi adwa tachiwa no ono ena na eye ohema ewo Tanoso na nana se oba panyi amponsa bo a ese eyiyo krata a sabe na odidi adanse ese 2007
na ebi mu a na ne din ewo mu no nana nso ɔmohwɛ saa nkrataa ne mu a edi kan yɛnkɔ mfonini na ɔde ba ɛbɛkyerɛ nana no ya na osi obi kɔn so na sɛbi yɛbu ne hyire no anaasɛ baako bi na ɔte nana asaabaafo nkyɛn no na ɔsɛ ɛnu nyinaa na ɔde di adanseɛ sɛ ampa ɔno ɛna ɛyɛ Tanoso ɛhema nananom sɛ yɛfa obi si ne kɔn so na sɛbi yɛde ne nam deɛ ɛno deɛ obi di ne dwuma bi obi bɛtumi ayɛ na nso sɛ amanneɛ kwan so anaasɛ amammerɛ kwan so no na sɛbi nananom nyi ntum sɛ yɛde ɔbaa panyin ampɔnsaboa esi anaasɛbi ɔno yɛde ne yɛ ɔhema ɛna nananom sɛbi nana asaarebaafoɔ a ɔkɔ ne kra akyi Tanoso hɛ nananom busaa sɛ ɔde ampɔnsaboa ɔbaa panyin ampɔnsaboa ɛbɛkyerɛ yɛwura sɛ ɔno ɛna yɛ Tanoso baa panyin efi sɛ ɔbaa panyin ampɔnsaboa akyerɛ mu sɛ 1999 ɛna obedi adeɛ na 1999 ebesi 2016 na anaasɛ 2018 na nsa na nana asaarebaafoɔ ɛkɔ ne kra akyi no wɔntumi amfa wo ama amɛkyerɛ yɛwura sɛ wadama otumfo wadama me Tanoso baa panyin a menya no a mede no ɛba na wabɛka me ho ama yɛ asom no ɔbaa panyin ampɔnsaboa ɛntumi ama nyinaa so biara kosi sɛ ɔka sɛ nana asaarebaafoɔ ewu yi a nana buabasa ne nana tɛfahene tu ne fo sɛ wampɛ kwan ama amɛkyerɛ yɛwura amehu yɛwura ɛneɛ n'akonya no ɛbɛbɔ no na nananom gye tom sɛ ɛnɛ na onim pefee sɛ akonya no ɔte sɛbi na ehihim na ɔnyɛ sɛbi ɔnye ne ho ntum sɛ Tanoso baa panyin nananom sɛ kyerɛ a yɛamfa na amɛkyerɛ no na ɛno so ɛdɛ adi pefee sɛ ampa sɛbi ɔbaa panyin ampɔnsaboa na ɔnyɛ Tanoso baa panyin na nananom atofo wadama yɛsa nkɔ mfonini na meka ho asɛm no na ɛyɛ yɛ nso nkrataa no ɛyɛ yɛ nkrataa no na deɛ baa yɛ na yɛ 2007 na wohwɛ ɔbaa panyin ampɔnsaboa ne nkrataa na ɔde bɛdi adanseɛ ne nyinaa na ɛfa ɛyɛ yɛ no ho a na ne nyinaa yɛ 2007 ebia ne ɔnom a na ɛyɛ before 2000 anaasɛ ɛfiri 1999 a obedi adeɛ no ebesi 2005 no na ne krataa ɛyɛ yɛ nkrataa bia ne ɔnom na ne din wom sɛ ɔbaa panyin wɔ Tanoso a na ɛyɛ saa ɛbrɛdi na ɛyɛ yɛ nkrataa ɔde bɛdi adanseɛ ne nyinaa no na ɛyɛ 2007 saa brɛ no so na ɔbaa panyin adwuma tɛhyiwa so ne yɛ so wanya kaa akwanhyia no ya na sɛ Tanoso ɛhema no na wanya kaa akwanhyia ɔno yɛ so wanya kaa akwanhyia no 2005 na ososo wɔyɛ yɛ nkrataa na ɛbaa yɛ ne nyinaa no na ɛyɛ 2007 ɛno ɛna na wode ɛkyerɛ mu sɛ wona woyɛ sɛbi Tanoso ɔbaa panyin nananom sɛ ɔmahwɛ nkrataa na sɛbi ne nyinaa ɛbɛdɛ ɛfiri sɛ wei deɛ na sɛbi ɛnyɛ adehyesɛm ɛyɛ dibrɛsɛm ɛno nti dwumadi a ɔmodi ɛne ɔmo adansefoɔ yɛ a ɔmode ɔmo nsɛm no nyinaa ɛto nsɛnniɛ no na nananom sɛ ɔmo nyinaa kɔ bɛnkurom sɛ ɔbaa panyin ampɔnsaboa deɛ sɛbi osi ɔbaa panyin adwoa tɛkyiwa ne nan so na ɔbaa panyin adwoa tɛkyiwa kosi sɛ 2022 ofiri mu ne deɛ na nananom gye tum sɛ ɔno ɛna ɛyɛ Tanoso baa panyin nana dɔmi abrahene ɔhene ba abrenya ase hene nana sɛwua hene ɛne otumfoɔ kyeame kofi nti ɛna mmiri awadama ɔmo nyinaa kɔɔ bɛnkurom ɛde saa ɔmo adwene ɛto yɛwura ni ɛna krakye no nso de ne nsa ahyɛ ase Once my boy, you open here. Bring once my boy, you come back and you know, man, and I'm going to move. You want come for this or that man. About any air and Ponsabua, so you were not I do it to an answer. Now, so you are farmer in your council and you see it. Yes, sir, you was up. Come on, you are the buyer, you are paying at the buyer. I was a penny. So, what you said, I catch a king kind of no.
Sanity and I jack of the Mokano. Two for Champion, Madaroma, the Silver Group, Vigitu. Fama of Appen. Also, said the crash can kind of some okay in the Yakum and answer and one. You are Germany and some of kind of Yakum. The old kind, not catch young can, no, bit Maka. You are much on one making. Say, you are a Germany, catching a kind. I said, a year in fear and Pim, and I said, 1999, I didn't make Ampon Samboa, is here for National. I am Julian Chemudia, the Mamma is here for National. The children, Pefe, Emma, Comati, to the entire Mammy, it is here for National. It sounds a woman or buy a friend Ampon Samboa, no young Ampon Sam. Sabi, ọba fa na nemu tu, e fa na nemu tu. Anu fa won. Se ba jo mi mo kru, e ho nyina no, ankyere wo kwan kwa e fa so a, idin bo ano, e be ka ne din ho. Ho nyina no, ya ankyere. Ho nyina ya ankyere. Atosu biem. Ye esan kyere ho, ama me san ka se, committee report no, ebi akam ani se. Ye kyere mu kwan kwa e fa so a, eye menana, eye ya ye friend say ya kum, ani adwobisa ani apena kwabena mampa ni fo wofio ekofa mmani amamponsa anye na na wanimu a wafa ne na bo atu e fa na amamponsa bo a ye kire mu banko e fa so a obeye eye oba panyu e wofio anye se ma me fiti ya ana obefa bo a e di so ye eno committee report no amen Kamachi ni ya amoko sunyai ekodoma meboa wakari nyawa ekod to ukunu na emu nyina wati mo na kwan a ofa so se na ohima bia ni ho ena me mame e ba e se obefa me na boa aso no sa se e ba cho se de oka se na antumi a chirem na se me mame antumi a chirem de ti a oba e se enfie e fe se 1995 that was we ba cho we were almost 1999 and I wow who say refer seven na aso we ba cho pia say the man before we two are more na small so go so boy say the part with my soul so the soul aso na so number yeah ma ko say ko ni na so ka ni na de na ka mo ya ka mo ye say o ka say ya fa me mame amekire yiwura eye otufo ba pani eno so ye kire mu if you say a hono ye kire mu say ye ni ko kire na abekire hene san say sa time no na bekire da me na e ba ha say ye ko so an kire na abekire me ma me na kire na kire so wa hene to was we you bekire dan say mama so be kai yeah oba na no be kai bekire e ba na ani be kai eye oba ko ti be kai committee ani wo de bekire ya ni bekire dan say committee ani ya ni bekire dan say na mo ye wura ni ah na ya de system ani yi na bekire dan say ama oba de twa bi ye pa de system no mo ne sebe afano ana yi lo mo sebe ye sebe bi chi ye ta so o fa so anyo ana mo sebe oba yi ti na so nbo a ana oba yi so sebe say on ti na so ana mo ko ti na no e bi ayi ya mo ko bi mo do say ne bo say bi mo fo bi ka ko ti so mo ka no ba cho se mi do ka mu ana ma kan se ye to so mi so mo ti mo do ni na mi ti na o si ye shi aye no ani ade ni na no amen yanka ba bia se mi ti ka chere no se ye shi a meeting eye me mame ene me na no shi a meeting e ko bo abontin don na manye ye ni abontin don na ye meeting ya se o do ya ka meeting ka me si ho se me ba cho when go pro very much to the way because the emoji there bien que moi Martin e ya ka lura e wa lo do I'm going to myself ko ti for myself do ka ni na ko ti wona ta tin kai ati ti ni da mo wi wa do ela somos assim quando não go plata ba to ni nya bu ka bo su ke do ko na ho pe haya ona wasu ma do tu mo ade su enti da ma ran sa be fa o de ko nya da ko be ye ti wa o mo se ti sa e do so ko ti wo bi ti sa do tu wa de so ho bi o tu wa de so mo bi ko so e be tu wa something tell you about what you know
everybody to quite a man. So, let's talk now with someone else who 2 years old accident. What did the community be or Pocono? I don't see the foul over to I have a car and was with it. You will not know what video, didn't I know? Papa says something about kind of beer. I'm Paris and say, I don't know, and still there's what I say. Or you're to see the Nasu. No one to what they said the Usika. I was going to put the water in Pa. Say, but 2 minutes after the I will take him out as a little say. You remember to say, and that's how the remember to say, well, don't come out when you know, I'm a Sara. Copen as a part, what are they free? That's how the building when you fall, we come and say, when you took him out, when you tell us anymore. It is a number of children to me. Now, when you form the argument inside, maybe you're all the real order in the room. Ah, Master. Till I saw that I was in one, I would say, I don't know what's going on there, whatever we do. So we can say, we did see what I say, I'm going to 1 year soon. And about I said, also to 1 year soon. I'm going to go to say, I'm passing away. For him, I'm not a man. Oh, I want to see what I do. That's what I don't do, the church of the wrong to swear, the boy. Sunday, I'm winning a Sir Committee for or my idea. It is for not to Jean. Obitia Kunyaso. So to was also Obitia Kunyaso. No, say what you are in, won't be near community. So you are in, no one to be near community. Somebody will know. No, I don't know. Because me Nana, me offers, and I mean, your baby see me now. That's all I said. I don't know. To be an offer, saying, nothing in your baby, say, Ednessy, when I saw it. And that's what he not just want to say, or foul will be for the offers. That's in the Nassau. That's all he want to say there. So I don't know that far. Another day, I thought I was next to Nassau. Or you are in a so your bar. Well, this is your name. So your bar. We are 2 million or the man when you are going to. So we are 2 million or the man when you are going to. 2 million Asan. You're more kind one also obey him, woman so say that Missy will be now. Let you know, not only to woman say. Sabi, also say obey him. And also, the person say, it was to be now. 8 years. Eddie can't also obey him at the end or who are Conyano soon, yes, here, no one. So they can say somebody does also believe man. We are not talking about who should be a zero. So the man 8 years and son as a baby who is so. No, you are the one you had never seen. Or soon as a boy at the home, they will see it. 8 years. When you are crawl, you run or run who's one near community, you more money. Oh, no, one Sunday or so you are returning to when you don't run home. So somebody and part or run home. So you mama there. Yes, I dear. So I just idea. Why you do turn and ask to be a not to send it to me now. Or this one, that's one home. I'm going to say, I don't know who you are. That's idea. Why the told me no turn now to be a somebody who are 2 million and very good you. Somebody what I was there in Asantehene here. Was it around the water in Asantehene? I'm not going to able to Asantehene. I don't know. Was it not or no, the Chiano Bedina, the answer also yet Nissi. Or the chance of it not also be also. One also I may him, also may him, and one also once you had negotiated you to be now so and now. And as I was doing so be now so. You owe me a noon, I may him. Was it the channel America for some place who are him? That's what we are to be now so. So says we are somebody told me also, to be now so. One one royal who see him and now man said yes him and the other. Or says a man go and another man said him and I'm just at the hit to him besides Nissi him and warrior and give a church and see you know. Or that's somebody or that's someone who saw him. This is all him. No, they are going to be a man or run home. Yeah, yeah, do be a so there. And one also do want to put in at the chance of what an national. One also sound at the chance of not putting at the young Chabi Biasi at Tunuso. Those are the troubles also the beginning at the this is also. I said, also say, why am family of also? I'm going to tell you that. Yes, no. A man here no nyina de o teso a wono obedi na de o ti obi na so ono so ti obi na so o se man le kwa so te tuwa no o ti obi na so
Consa boy so also to be now so. Nina wo drink asa. Yo. Ma wo bisim no. Osenti sabe amane kwa so e wo bi nyina obi anu ere mu ha. So bi azumi ka se opema e wo sabe takoso. Tumi no ande kra wo mu nyina yo. De wo mutene na so no tumi. Osi sabe de do wo bi nyina o tusu nyina ye. Do wo tena so no tumi. Ono tachi anu kra no oni tu ono wo tumi na so ti ba ko wo ho tumi na no ono so de ti ozi. Osi tachi anu sabe ono ka bo tumi na so ti ba ko no ho tumi no so de ma. Osa bo yi. Isana tie. Oni akro wo ense sei. Kozi fono. Tachi anu ba ko penye ya friends ai. Yakra. Ono wo free mu. Wo free mu no na tachi atumi no na asa. John. Se yakra no. That tachi no to na so. Eji wo free mu no, that tachi atumi no na asa. Ana tachi anu ani tumi asa mo sa de on so kwata ne na so. Ana tachi no so na sebe de tumi asa no. Mother tima hoso ba penyo ba se ngama mele ba so ameri ba so tina so na de tumi no asa. Na tumi ni nyina. John. Tachi anu so wa hen. Tachi no what they say. Ozawu. Ozawu. Fanoma. It is one no what tumi kra na abrabata so no so asa ewu aka. John. So no tumi kra na kasa be ga. Ozabeta ebeta so kra na. Ka ba tumi kra so ewu aka ho. So amane so afama de kwan so a se be ba ha no a the kra no na lady so we be no bi ani tumi onye ba panyi wo so wa we de onye wodi tumi so otan ho ye adwuma so ba panyi yo se be digina oza kwa odi tumi so ka so ba panyi so ka ka se ele guzu se be onye ba panyi di ele se to ka no o kan ta mu na mane ana do wo so be amane kwa so ba ba tell you akono mu masi no na wono ya finance aba che yura no so de papa ni na ntimi se se ta no so papa ni e ma de ni dinga na so de ko no na de ni yo sa santa mamre mande ta de sam de ka ye da no fa sha de frito awota mo ben ha na mo suan pedin sam se mo ben na mo suan pedin sam e mo suan fiasa Mo ben ha na mo se mo ben ha ta no so de ha mo ntwe mo ya manati akọ se mo ya manati akọ se atafo nine ene we no tsana hono to de bia mo ha mo so mo nya mo to ha John. Yo. Na omunko twene de omunko tutu John. Yo. Ma mpanyimfo e wo ho no oba na ka ho ne abusua panyin no Yo. Efie no yesa na wo ho Say if you go by there have any you want to you want to find out so if you go na ye mienu mebo a if you go ma e ma say if you go by there kan wasem say you know e ma ma di fo no fie no oboko transit na so beni ka ho na say de omuni na ma ni na ni ko be kuru no no fata no e da ma no afa be say be amane kwa ka be che obofo abachi yura na ma ne kwa sitie na mpanyimfo da no na ebusua John. yo enkwata si empedi pa no yo yeah se ba ba before me no a se be da no before pa o fi da so be ni ka ho na se be mo ni na mo pa ni bo mo abu ko ni tu mi so o ka so be yi ba da bi ba ba ni fo no se be mo be da to a se ba ko na no na mo bi o ni na je ko be ku mu a o de ni tu mi ni ta no na se mo ni na na ma le kwa so ko ba be ba ko na apapa na me che ro ko fo no ko fo so abo se be bu so ma ni e ba kwa na tu fo na ma le kwa sitie no Baba yi de o mu yen banto na de menwere ho se de bete do an see baba ni de so he no for no ba fa to o do na ba dinu ho to so da he no do say no to be to be the baba ni say awa no ko se da se ke se bua mo do le ko se do say you are ko no se do da to be da ba pe na de ti o no no tu mi kura se mo no tu bi na so ana se be o
ɛna ɔno aso soso ɔkɔfɔ ɛsɛbi pɔtɔbɔ yi besi ɔbɛsi n'aso ɛdi na anfa tata ma ne ɛfa so ebi ɔma ano obi bi mu ɛma ne bɛtu ɛnum sɛbi ɔyɛ akyinyɛ ɔbɛtu ɛnum ha na nisa sɛw deɛ ɛdi ibu a ɛsi mu kan sɛbi ɔbaa bɛ ni pɔtɔbɔ yi so wɔnfa sɛbi to ba yɛ na ɔkɔ mɛni ko ti ba ebi ba ma sɛbi na sɛbi ka anyɛ ɛna sɛbi wɔn na ɔkɔ bi mu nti sɛbi ɔma ne kɔ so abusuapanyin a ɔgyina hɔ kyekya so kyerɛ wura no ɔno deɛ na ɛtɔ wura so ɔno deɛ wɔdi fo ɔfa ma ama ba asɛ dɛ ɔde mu a na ba bɔ no a ɔna gyina boa anka wɔn ɛsɛ mo kyerɛ dua wɔn nyinaa yɛ adesɔn bɔ a ba no edu japan sɛ ɔwɔ ba o deɛ no ɔtɔ deɛ bɛ no sɛ ɔfa se buwɔnu tu hyerɛ buwɔnu tu hyerɛ ɔtɔ buwɔnu tu hyerɛ bi na ɔmo nsa na kyerɛ ɔmo de dua nsa na ɔmo yɛ mo ma neɛ ɔkɔtɛ mo wa yɛ ɔkɔtɛ mo nsɔmɔdeɛ kwan so wɔn mo de ɔmo dwa twɛ baako wate wɔfa si nyamane a wona dua wɔfa si nyamane wɔna dua na yɛ wada ɔdua no na yɛ wada wɔde bi mo wura wate ɔpapa yi ne ka ho so ka ho amana na mo so bɛ dansi mi yɛ wɔ ha wate wɔn na mo mo yɛ ɛwudiɛ no wɔfa no ɔnyɛ wɔn so de bɛ no wɔfa wate to bɛ dansi mi yɛ wɔ ha na mo sɛ mi fi dwa baako pa kakra yɛ wada bɛ di na mura. Ayutuma kò fo jẹ.